Ano, the country. me buy me kura no bone. Srebo eba me fi. Na nani eda koto bojam. Nani abre pa. Woni me nyina be ya adwene se srebo na onhia ewe ne fi. Na na no kure. Bibi na ye bibi, ena ma bibi ye bibi na bibi aye bibi. Sebi mprediasa ekura ba. Enfumsuom na okoto aginamoa efi. No mani trimia ne de no okunkun eda na ho a na nti no na aginamoa de na ye hanam. Srebo se udi ne fie ho ayi kwan abra na ni nye ho. Me ka kirewo. Ye besu so anka ehye wo ma. Utiri na ye na sebi mprediasa agyanan a ye mpese obekoso no. Mfumsuom na nanu di hu afofire ene watinye awuram. Di hu ni wo ho. Di hu ni wanya anwu nkyɛn. Anya sa bekuta hwehwe ma asɛm no. Na wadaruma we de medawasi. Na asɛm kakra me pese mekan. Ana aye wani nsɛm sɛ me ne adom afɛfuru. Na sisi ano masɛm me pese me bisa no sɛ sisi ya me ne adom afɛfuru. Sɛ bi mprɛdasa. Bɛma bɛn na wosusu sɛ ɔne ne ntena. Simple ekasrebo empese mehu ne ba adom a ɛyɛ ne ba ɔhyɛ ne yɛm nti. Na wadaruma na wo sɛ mehwɛ sɛ ne abofra no ne ho fasite. So ntimi nyi mani prɛko pesa. Ano Mama sebi mprediasa mpani sa ka bi me sɛ sɛ wo dadi fidie wokɔ na sɛ ayi pamre na nwansampobre gu so memma nwansampobre ni na ada wo sɛ pamre na wu to bo ase gina kyire pedua tenten fa prɛprɛ ebia ne wonwi ɔsɔle obɛka wani brem nyinsen yi na nanum na di ho afofie mpo na nyinsen tom sɛ kolom ura fie ho awura ni nyansɛm obɛhwɛ sɛ nea abofra na pom din ɛte a hwɛ ni nyansɛm woni srebo ebo mpo ni mpo a bo ni nyansɛm na sɛ ɔne ne ba no nso di nkɔmɔ a di ni nyansɛm na muaye ebefiri mu aba no aye nyansɛm muaye na wutiri mo pɔ aba mu kyina bi anya sa mihu yanka eni aduru obi ka chi o se to minya wa meyew ebre mi a okɔ a tomate amada me ho so na wo mpa wo fie ho enfomso a eba ya a wo hye ne ba ne nyinsen na ama sesei ontumi nkasa so se menase pɔ ɛhye ne menase ɔka wa ɔde na anu die ni nyina ɛbɛka ebi sɛ bi mpani se efidada mu kraman asɛm dada ɛna ɔde ka yi wan hwɛ ya ka ɔbɛka wo no oduefo bia ntimi nsa wo yare ma asɛm ano no masrɛ kwan ana ba so me da. Osiame, nana duma osiame, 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 nana duma osiame, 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 nana duma osiame, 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 nana duma osiame, nana yanina. Osiame, osiame.
Manasa. Osiame, osiame. Manaduma osiame. Guys. Wait. And then, one. Some are better than I see. I can't ask my open. Said the open yarn and the bois, and him go. So, bar not in Sabbath from, and then I will wash in the bois. Oh, I'm not chatting. Who's the same? Say no cry at the bois. Aha! Intina. I don't want young to 20. Ha, when you come free as an Anna, I said the baby or time about 2 minutes or more vision in them. I said the open no. The officer what you know, it just the worker. Some men per se, 1% me, may yen me back at 1 day. Your ban. You're no Saka mammy. Anna. I don't know if you want to catch him. Yeah, I'm not like to the winning. Now coming at the assembly to your mammy. The assembly coming over with the free man. Anna, we don't want to come and work up. Come away from the yet your carpet. In Casa. Oh, China was here. China was here, and I said, China shall we in it and anonymous, a better and a child, and yet I'm an abonne. I know, I say, you move for you, now, bonno. Now, your time, yes, you did. I know, ain't you want me banner war? I think I could your children. And you can be a man country. Find me, I say, we taking to nkɔdaa no ekunkum wɔn ana na me deɛ wodire na gu aduane no wa wɔn mu di yɛ ana kyɛkyɛ ana Mami na asɛm a wokan wei asɛm a wɔsɛ wɔbɛka kyerɛ me ɔbaa me ne no anyinsɛn woka kyerɛ me sɛ menya n'akyiri di sɛsɛn na sɛ wokora no mpɛ me yie na ka mehu yie ɔbatampa na ka wodi m'anim baabi a meka kɔ no na ka wobɔ m'akyi dɔm ɛne na ɔbatampa ɛyɛ na aba abɛtena m'anim aba abɛka kyerɛ me sɛ ɔbaa me medɔ no abesa ne nafa afuro no menya n'akyiri di sɛsɛn na kyerɛbue wɔ mpɛmɛni mu ahwɛ ka kyerɛbue pɛmɛni mu ahwɛ ka me nka mɛtwi abɔto akɔ hɔ kyerɛbue wɔ mpɛmɛni mu ahwɛ na apɛ sɛ me ni w'anim nkɔ na kyerɛbue ntwe nkra nkyɛ mi to wɔmfa bi nto awɔ anaa ma mɛta m'akyi sɛdeɛ tie biara ka maame deɛ nka wobɛta ɔba akyi no nso nyɛ wa sɛ meba ne ɛkɔ musuo mu a menkyɛa n'akyi ɔbaa me ne nafa afuro no ɛyɛ musuo maame wofe ne musuo ɛsɛ wopɛ sɛ ɔkyerɛ sɛ memeba no a sɛbi mpɛ da sɛ yɛba bɛwo na ba wiase no ɔyɛ musuo ba na wɔnyɛ musuo ba ɛna ma meka sɛ wɔkye atam a wɔaka no soso ɛ kyerɛbua no a wɔtwam ne ba wɔ ɔnoɔ no wɔkye wɔnhia wɔnsa wɔnhia wɔ biri biara wɔnhia wɔ fie hɔ na kyekye wɔkye wɔnhia wɔ fie wɔnhia wɔnsɛn ano kyekye adua bɛɛ na abɛyɛ na kyerɛ na kɔnkyerɛ ne wɔbaa bɛkeka atantam ne kyerɛ wɔ no adua na atumi yɛ no ɛna kyekye me na m'anim ɔhare nti Yobua. Maame woni hwee ka kyerɛ me a maame ntena baabi na memfa ma adwene pa chɔpa. Yo. Anya deɛ mɛka kyerɛ wo ane kyɛ kekakɔ. Ai. Kekakɔ wɔ nim. Ɔkɔ akɔduru nso. Kekakɔ. Nana no mu di nti me biribiara nto me mɛkɔ akɔduru nso. Oh. Kɔ na kyerɛ wo agye wɔ nsa mede anana no mu akye. Ɛfiri sɛ mepɛ wakye mu dwi. Wanyɛ wɔ nsa nkyekyew a mede anana no mu akye. Kekakɔ. Ɛno no woburu me nua na asɛ wɔyɛ. Woburu me nua wɔ kwa abɛɛkyi. Wodwa wonni kyi baa koraa wo ano na menim kyekyekyee na ateɛ. Oh, kyekye adeɛ ma mo ɛyɛ bɛrima. Bata bi da asase di ama koko.
Ama any ama baby into when 7 at our Bama try when some ma into Wabama. Ahyɛ ɛna na wɔ sere. Na wobusa me saa nti na mesa sɛ wokae ɛnyɛ sere. Wodi no ho nam sɛ wo. Ho hwɛ dodo. Mpani sɛ biribi sɛ no na ne yi mu. Nipa aware a na mepɛ mu ho bebree ba akɔware. Ebi ama ware okra na mma me. Mmegyidi mpo kyerɛ me sɛ ɛyɛ wo ana nananom ahyehyɛ atɔ sɛ me ware. Makoma bubu wɔ baa bi ho. Na makoma bubu ama ɔdɔ. Na makoma bubu ama ware. Nanso da m'ani gya hyɛ wo so no. Akyɛdeɛ, mehu sɛ ɛyɛ wo a. Nokora ni wo dan so. Ɛmɛ wo kuroma nyinaa akyɛdeɛ. Sisi a wo nko ara na mehu. Nka mepi mu a, enya na nka me ho ne teɛ. Kɛde sɛ biribi a ɛsi kwan. Ɛsaa da kan nkɔmmɔ ne medi yɛ no nokora. Ɛyɛ nokorɛ. Akyɛdeɛ mabɔ wo ho dam. Akyɛ ahwɛ bi do. Mehu sie kora na mbufu a, makoma tɔ me yam. Adeɛ mama koraa ne sɛ, kɔm de me sɛ dɛn. Na mehyɛ da betwa mu fie hɔ a, ɔhɔ a ne ma me. Ɔdɔ a mewɔ ma a ne som bo. M'ani sɔ nso. Nti sɛ ada sɛ aka me bi a, ɛyɛ nokorɛ. Nka biribiara nsi ho kwan deɛ. Nanso asɛm bi na asɛ abɔ me bisa kakra. Adɛde asɛm. Sɛ onim sɛ Nana Kɔntire na meka. Ɔna ɛdidi ma ndidi. Sɛ Kɔntire de ɛpɛ sɛ abɛto m'anim sɛ ɔpɛ sɛ ɔware me. Sɛ ɔwɔ mu no, ɔbɛda ne si akwan. Akyɛdeɛ, Kɔntire si ɔbɛware wo. Na akyɛdeɛ sɛ bi, ɛsɛ Kɔntire no, ɔne ne ba bɛbrɛ sɛ yɛpɛ. Nti ɛdɛn na ama wei si akwan. Ɛnya dɔ bi ama no. Akyɛdeɛ, wote akyɛ sɛ wobɛtumi adɔ Kɔntire deɛ, ɛna ɛsɛ sɛ Saman koraa bɛtumi ne no atena. Ɛma ne nyɛ si akwan. Mpo te si a so ɔpam ofiri ne nkyɛn a, kurom a yɛfrɛ yɛn ɔgye a ɔhɔ. Mɛtumi agye wo ne watena ha. Ɔnware me no bɛtumi agye me ne no atena dan wei. Tumi sɛ ɔkyɛdeɛ, ɛma Kɔntire nyɛ si akwan ama me ne wo mmienu. Menkaa sɛ mepɛ papa no. Mese ne fie na mete didi. Ɛhɔ na meda. Ɔno nso de pass ma bɛto m'anim. Akyɛdeɛ, wɔde die ne wo nam mu, wobɛtumi ada no so. Ɛnyɛ haw biara. Akyɛdeɛ, hwɛ, me ne mmienu yɛbɔ dipɛn soɔ. Akyɛdeɛ, hwɛ me ne mmienu na yɛware. Ɛbɛyɛ kɛsɛ. Tim aseɛ. Ɛne ne mmienu yɛntena ne yɛnhyɛ ahyɛ mmɔbra. Sɛ ababaawa ne abanteɛ. Na megyina wo so ahyɛ wo bɔ sɛ ne ma biribiara nyɛ wo. Aware mu anigyeɛ na ma wɔ mu. Mema wo hu sɛ woaware bɛrima pa nti amoa. A wo so wɔdɔ. Tim ase wate. Akyɛdeɛ, ɛma ne nyɛ sɛ mehyɛ wo sɛ nɛnkyena atwan dɔ me. Mepɛ sɛ mfiri w'akoma.
ɔde bɔyɛ ni odwane wabra obi ampam no wosɛ hu me yɛ maso Me ma sense. So sense am yema so. doa sɛ wogyina hɔ yi wosɛ wayɛ dɛ wonyam ɔkɔhɛ n'akyi wo nua ne gyina akyi hɔ na mene ne kasa wosɛ wonyam doa adeɛ a wosɛ wo no sɛ nyinsɛn ɛbɔkɔ soro ɛmmɔ nkɔ fam saa huruduhuru adasɛm no de nam kurom akeka ɛkyerɛ amanfoɔ ama obiara gye adi sɛ wonyam no ɛyɛ wo nko na wonim Ya duma. Si de nipa bebra na duma wo biri. So be sa tebe. Menyam. Akɔhyɛ na nanom kete sɛ ɔmo nyi bibi nkyerɛ wo sɛ menyam wo. Aha ona no ɛfa ho be. Me na me de me ho. Ɛna me nim me nipaduam. Ɛna me se me meku no nyam. Ɛna me tema waria. Wo ha ho. Da be wakɔle na ma wadwen me boa. Sɛ wotiwe akora we ɛna dwene ma wo. Adoma. Ade na wogu na nanom anim asesa. Ade na mo wogu na nanom anim asesa. Oba na so di na chi jon. Me boa. kai sɛ woka kyerɛ me sɛ obiara ne wo nko bɛrima ho ɛma nipa koro ne nkonim da na mmom na menim sɛ wobɛtumi de ntorɔ te sei na mpo sɛ wɔdaafoɔ te sɛ deɛ woka no ɛyɛ ntorɔ a wobɛfa no sɛn na sɛn ne yɛbɛhu sɛ wonyam Na sɛ oba na waboa ho sɛ obehu bibi egu me so ma me nyinsɛn asɛe me boa. Na akyire wapuapua ani sɛ menyem me boa. Me boa adoma. Ade. sɛ wokae sɛ mmerɛ mmeka kyerɛ wo sɛ ɛfiri wo tiri so ɛkɔsi wo nnaase ade papa biara ne wo mu ɛtumi nha me ho nsɛe me tumi ɛwɔ nnipa bi te sɛ wo mo so Adoma. Me dem ye painful na me bo mbɛfono me. You said it best time. Ne no kor. Na nanom ka me chi. Kono ko bisa wa me ya no. Sɛ me edura na dwa sɛ me nsisi a. Me fifi ku no ho na apeta na me tete suyo. Bate. Be gyan sɛ me mani. Bam. Na we munye me. Bam wo bronsa. You said that. Before ba. Na tie me ade bi o ma hyehyɛ bi. wonim de baa me baa ha nyinaa ne sɛ yɛbɛbɔ wo kɔkɔ sɛ saa ntorɔ no a wodie no saa nneɛ bɔne no a ɛwɔ wo mu no a woda no di no ma nokorɛ no ɛnna adi na sɛ ɛnyɛ saa na sɛ mmerɛ so na sɛ obiara bɛbɛhu nokorɛ no a wobɛnu wo ho sɛ wodi ntorɔ Adoma de mo hyehyɛ bi ebedwe. Menye nsɛn na yɛ wo ya na wo nti wakɔfa wo ya besi o na wo hu nneɛma gu me so. Sɛ me da sɔre na sɛ nyinsɛn ni hɔ adoma. Sɛ me da sɔre na nyinsɛn ni hɔ a wo mi no. Wo bɛ kyɛ mama yɛ nkɔmɔ. Wo bɛ kyɛ mama yɛ nkɔmɔ a. Mo nkɔmɔ fi anko. Timi nya ehye. wei obetumi ayɛ biribiara ɛno ana maka akyerɛ wo no hwɛ na deɛ adeɛ no da no fato na mfira ntɔ Kɔnfo yɛ bi. Wo pri o. Wo pre. Obi adie nti. You say you say. Na ma bi ba me ye adwuma. You say you say. You say you say. Me mama say me nyinsɛn. Baba, say the mini gym crown. Many ticket stay. Well, when you say a drama, Papa and Super so that she has young man in action. You see, you would be a million home pool. Never. And I see, which not see. You see, I don't. Open selling truth. It's not there too anymore. Not too far better. Let me see you. Man, that's it.
Maybe a man akasa wu kwa. Aba so be ham. Saa nkro hia se gu manuma. Before nka menya ni pofo bi dia akate na mana ato na koma so mana asa. Sentu police obe fa nko ade a. Me kasa na se won fa dia adom. No me nga hu yin kasa ngwa bonte. That's now the time. The first month, I didn't need you. Adom. You did sin for some part of a catch the week. So you will win. Only a moment. Now, I mean, cousin back home from me, my own show. Nema be any pavia. Bedi kani hu fura. Bedonko. Edun film funa do henko. Ebe ma bi hu fura o tin fura me do. Ye ba papa o hema. Ebe do film o fura wa le fura nya sesa. Ebe so do kredi ni be fura film ho. Ebe duru ba bi de be ko film yensan ya. Ona wa wo ba ku yensan ye na fe di o tu di na se. Afre be kakra ko hu wa wo ya he. Abaya he. Ewura. Wani wo hu se. Obi okoye okoye. Adom. Nka se mo cho. Amama. Nne no hu so do wo. Nne de dwe ya wuti we. Hu se. Hu ano so do wo wiase da. Na ade ma ne oye nyi ba ko mra. Mienu mra. Miensa mra. Onto so nnan. Ma me nyi nnan ne kwa onto so miensa. Afedi hu nam ni padua kwa. Ba bia shaase o sesan. Na afedi hoye na no so wa shaase o sesan. Honu be hu se sa be ma ya hoyi ni don kosi. Adom. Mema bebrebe ya hoyi be don kosi. So ni be ma ya hono ka cho me do. Ni ndo bebrebe ahwe yie. Esan se ye bibi nti no de do na se sa bibi ni kina bi no oni ho a. Unya wu ya ni padua yin sesa ya. Ne ono so wa sesa na bi na sesa. Na ye hwe bibi se ko papa ya hoyi. Ko papa. O yire so pai so o ye de ne ba ne. Shi ni ko besi wasase Yesu betimi ama papa bi na no aka kire o se mba do nye yo ya hoyi. Mintimi no ni bi o se mba. Ana se mba dum kane he no ye mba. Sese di onye mba. Fi ni ko betimi asi wasase Yesu ama o papa tima kasa se nya kire o da. Ese wo ya hoyi se wo na mienu twetwo. Wo nse twetwo. Die beto wo wiase bia papa da so yo papa. Wo so da so ye ne ba. Na no de wo pekura ma wo basa ha. Ba bi kitua bi ntwo betima afa so agyawo. Aka se ka ne hia ne ndo no. Ni bibi ye ni ho nti na bibi ye ya aba ho a. Me gina so ni wo agyai. Wo betima gina so ni wo agyai. Ti ado. Me ye ka me nko a ka ti asenya papa kan. Ti o papa senchiri ni pa bi o wasase Yesu. Esa se be ni papa dada ho. Na mo be wo mpa dada ya ho. Ye kare no ye me mpre se di ni na agyai. Mboa. Nti se so betimi apa fu papa echi. Akwa kodi anu echi. Na se kina bi anu suko soliti yawa. Ho ni be yina wachi. Nya papa ko he a. Enya papa na pa free na echi. Ekodi be ma echi no. Enya onu ni be se na gina wachi. No, they all can be in a queer. No, so bad you. Senka, menyuma ke no nko. Nti Na fire funu. nti abane. Nti the wabo fa na be wiase. Na obedi me nko amachi. Na ise ne papa ni wiase ya na se. Ere nkare. O papa ya hoyi. Nti mi mo se wo be wo bo fe ya to asase so. Ni so wo che papa se wo papa ka tro se. O yina ni ama so nha akura yi. Ano ye kura so wo ya so de kwa wale anu a. Chenchina wo a. O papa na be hwe akura yi. O papa nti mi nyina ni se o ma akwa na ne na ho basa amana brabo asai. Onsi da. Onsi da batam bie ni kwa obehwe ama ne ba oba aye basa da kane di obeka che ni waso dre ni ntufu wantie oso yede sesisi ya wo akwe na akwe da hone ni ho aye hia ono kwa mbedi kana pega akwa ide na kodunsini wo ansa na wo kwa wadi nachi ado mo woni na ho se sa abo wo na medie me na me ka cho ne se nipa ba ni odi kane do be ma wo wiase kane
bɛrima ne te na koma ma ne fa aduro no nwuyɛ bɛrima ne te na koma ma ne fa aduro ma ne no nwuyɛ wonni nea mmarima bɛtumi de ayɛ mmaa nti a wonnim na wo papa hwɛ ɔno wonnim deɛ mmarima bɛtumi de ayɛ mmaa sɛ ɔno ɔyɛ bɛrima no bi ne ɔtuupu sɛ mbɛyi baabi a wɔkɔ he mɛhɔ nyɛ nti mankɔ hɔ no nso woayɛ sɛ sisiri kwabrafo ne tenkyena atwan wɔn ho hɔ hea ne mɛkɔ wonyɛ nka kyerɛ wo papa